Ghana de Shimamba. And then so Akraba Jibi Majimaja. Nyansapo, Abijafo, and a Yatanasi. And they yet try a benefit. Medica Case. So the Asante who say Asantini Padia. I did him more continue. You didn't count to me fra. And not a be Casaqua. And no more Asante, Sebi, a dimu. Enti yebe can be now want to be at to Kutujumu. Who been so? Adawroma, ye be up on a go, make us say, you know, baby, a casa, Homatrufono, the number in Neguas here, frame me, or frame me, between what you could have be assessed, ye did. Enti ne, Mensaka, Mamma can drink and be no, Medica no more champagne. The bread says, I no more share view. Then Penisi said, Janan to us so the one was up for me. Today, ya, not a beno, and na ye be. Medica said, Be, the candy cassimutia, the flassing bin to ma. The cassim beach, I say, if you are out and yet. No, yet the benocati, and more who the cross, so what to benqua, the anti bay idea, as I say, she near the boy bra. And she didn't come me just in Panama. Ma, more jaguma, a tea for never for him and so. The own promotion motive that saw her say a passam there at you. She went out of my Majamamo, na Maka Jagum, Yakuanim. Catu anything. Open a case, Macatwati. Who did the Catai man who I didn't know, my catcher say, I bought Petocria, okay, about Boninti, and with this Nazo. Oh, and Penny for his attitude to Susia Brossan, a bush in the video. Sir, I know also for or see a year, ma. And then the crop Asante Cotocosi, Siababro Bay for an if you don't see a year. Nadia, or see a year, Croya, so. You called your dinner, Koja. Oh, Nasa, dear son, any who dear year one. And the idea turning, and you're one a year. Oh, opening a year, if 1 year sooner, Necra was all. Hey, no crying. I won you and every no. Oh, Cocosechi, so see Biaswa, or so who had near Britain some car. Now, so some return and I said you wouldn't. Proya, a cassette, or no, or not on pump. Now, so in some way, Nina and a French. Oh, if you are some penny for seeing the Pabonini, what is safety here? What did you say about Tom Crow, baby? Secantia, so I didn't know about France. Oh, some penny for us all pass and such. Not doing Sansaba, then Sansation. I see so any more yam nimri. Oh, a bit of animals one out to be a bit. And now my catcher say, your chair, Nestle farm, and Penity. Oh, opening. So be young Kwan and Kiadawa. Company sent when you are in Kenya. Your cousin Kwani here. And Penny Fosse comes with near Drew and one Jawadi. And I walk a goo, was one family muprino. Oh, Sabia Cronto Sabia Yado. Sabobia Bedmedian and Yamasa walk a piano and says she has a kind of one. I walk a goo, yes, and all casse. Say, oh, Mumusaya, and who fetched your wedding as my dear for. And the Anocre and Penisi whom Nicacum, Nina, in Quaquianum. And ye say, what to tell you and the bonnet so my if now, or what your name outside. Oh, Sabia Cronto Sabia Yado. And Penny Fosse or bar one chair what the arsenal. One with 2 banches, wouldn't we? And I sabi or bar only Nyansapo so, and I'll boy each and bedroom. Will be tired, say, I don't know the matter. And the Penny says, oh, Ababonia. Oh, Babonia, who will get 3 bedroom. And I, oh, 3 years, Yamema, Papa, and I was in Basso, who benefit you. Oh, Babonia, who will get 3 bedroom. Aha, which you must say, about Franco pass on the Abano. Was it quite cool? We said a material. When we said a material, meant to mark a pen, I come home. Now, if you are that part, the only question will come up at the dormitory and now wouldn't it? Babonia, which you were Japanese. Sanity. So my prayer will say, would Triswan, a torture dear from Asante queer buya, or the Chija Croma. Was searching your Deswahana Tapre. Asante Fadio the Chile. When come to any finding 5 driving come. Oh, Sabia, you asked me when Penny Forty a Bokoto. Was in Kawanko, no woman in China and they enter. And Satin has an in your pet. Oh, Sabi, if you ask him Penny Forty. And Penny Forty said, mine in a fool. That's a way to bar. Yana, you was a mine in Abba. Was such by your Deswan to on Siam.
ewiase mpanimfo se abofra oye jama menka no wana asemba fie yi ni dance ye na abofra o daachi obetoka so na mo anu obisa ko babo empanini se abofra obo musuo nkono a ofamunum ane me ka cho se ye tian na so wan tia ana ye tufo no wan tia we kwan tia de musuo so ba fie yi na mane ama ane na me ka cho se aboa nantwie o se ompe animguase enti ofrisire mu ba ne jene ene eniama e de be ya ne nam no ne di na chi kenyi musuo nso mfa musuo aboa asantrofie akanya ne din no kafra akra obena buye no nantwie de mamintie bio o se nantwie se ompe animguase enti ofrisire mu ba nantwie e de be chire nam jene e de be chire nam no ne di na chi fa be we se me kod ma pebinya batatu tira bo nantwie se on pass nto okwa na ne jene na de nyina aka no na be no mo yedu ama me so be kro na mu why yenko me kod ma tobi enye batatu adunti ena nantwie okwa ofrisire mu ba na ade a de be chene nam ne di na chi no na opanini wu mu ye de wo mane won so se gi amade na Nyansapo oni di obedie enso okra ne ba so mesra no ya sakin so bebo do no ama mpafia sinu no lefri ya che wasa nyata wonni hwe ya obo atumpan a o so ti krobi asante kotokose sa ahyeremade fo mienu so mu hia dwabo ase a obede nkontan ya atumpan na di om ho nkomo se yetua wa jana bia wonkwaye ho ye wanche ewia simpanifo se okwadwofo ohomene jana na so ena empanimfo se okwadwofo ohomene jana so yasempufo ogina home ajanan so kwadwofo ogina home wo janan so ho de mra na ho ndisabe no kono sa yenko ewia simpanifo se okwadwofo ogina home e wona jana so ena sa opesa wajana tretra ba wada ro mayenye ni se ogina home wo ajanan so e wona janan so ya kankasa fofora e kirasia enye bena nti ogina home e wo ajanan bia na ajanan so na mpe no fa ne sa yenko ene mpanimfo so okwadwofo ogina home e wo ajanan so ena mito se opesa wajana tretra ena afru dua ye ho yie krobi asante kotokose sabi ajanan so burobia ya fera kokoduro sa na abo akraman o se kokoduro fo na ye no ho yie wa abonten ukura pon so na aja apema na mpe ane se usro se ya ba pem wa o mfa kuma se kajetia usro sunsun so a okra ta ednu abani akura be we de odi unyansa ho wada wo mabundio na mehwe se usro se ya ba pem wa o mfa kuma se kajetia enka de yempem nipa be we minyi ntum ane apumpu a mebom asuo mpanimfo se me da sikachi ane Krochi amansa oto nsuo mu ana ho na efo na wonsen saye ne de wo empanimfo se sabofra wo sua dwuni di a ofo se bonwoma ne sua ena se aboa okra obawe na mo a enye de da nsuo mu krobi asante kotokose utu kankan afo no utu agina mo afo no na utu proyen sofo ene me ka cho se wotete eponachi a ebo opoma no kure empanimfo se eto ha ehye eto ha edum enya mamu pa sa ena e ka se ene nkwara ntena bama so a me nka se fa ya ahenie krobi asante kotokose so yire no ya apem a o techire man so ya apem ene se wudini wo hwi onka wura mu udini enka wuram na so mpanimfo se okọ ha na se ukọ ha mu na wo yira na mane hawo sanse ni nyina ye ha mu hwehwe de wa yira so oni ni mba bi o hye na se mpanimfo so akekira kosie na obi nso ahye ne ho ena dua esinsuo ho no nso onsuro pe mpanimfo se ani sadua wo se nko nya wuram ankobekọ na nso oni nan ani sadua na kora oni mu ani sadua no sa be no trimu sei ani sadua
oso nya wura mu anko beko na nso ni nan ene se sabi anisa dua no eye dua esifi a ye manta moa wo ho na amafo de sika eburu ohuna mane ofi onya wura mu anko beko na nso ye de ko ena akoye se enipa bi wo ho a sabi me fan se de na betena obi nchen kumasi kuro dua yi mu ohuna mane wo duane na tie ne nsa no nanso ye dai yemu ananko nanko ko oni owo no ho nanso ye dai ko sa na tie abrayamko dua ben na etwi oh ewi asempanifo se de ohunu wo no wo na ekura gentene ohunu wo na kura de na okura gentene so wo na ehunu wo na ija idi koyi wo no wo na obedi wo de bekura sa wo na nim ba pa ko bi ni o si di ohunu ewo wo na kura gentene tumi ka metene se di ohunu wo no di ohunu wo no anya di ohunu ewo di ohunu ewo no sa tiefo ntina mpese ebayi ayo no kure yanku yanim empanifo se di ohunu wo no wo na ekura gentene ena ye na num ya ne dadodo no ye mfa wo ma no nsie empanifo se batafo ni ja so na chi ye ntosa ensa so nsi safo fie oh ye pe homa akekere ade a ahoma mutuo se empanifo menyamase funtu mu so sa mata twene ende no kure ne kro bi asante kotokwe se bi e kro nto se bi enya ado sabi so obi mpa awosam osum da na sabi nya duo yi wo nkran pan so wo kum dua no onim so wo kum ne ho sabi empanifo se odi suru di fomo a abo a twen obo hwede na so memre da wa nkwa suru di fomo a otwen bo chede hwede sabi abo a twen ono woni suru de nti se wo abo no kodi di suru na se si fomo sabi di de e fomo anso di a wo twen nya de ono be che ne yi sasa abo a twen ono woni di suru woni di fomo ebe we menyintum akorako yenti amenyintum ni se otwen di fom ba no fom so anyono ne aboa ne ho oden a waje ho kanten so se nka abo jata na oso bi din di a keme pram na ebe ayebo sebe nyansa ene nimdie kane kwa so amesom nanso otwen nya aboa ne mu odu so to waje fom kanten so se obi firi so kodi so mama prema woni fom die no eno ntina ma nyantum dia kora yenko ya fom boni ho enim sama kwasa ani ye petetu yanku ya ni ewi asempanifo se otu petetu a wakora abo no wase no na abo kokosechi wono wase echina mesimi dai nti amena enya dan anem mi hu ya nkanso empanini se konfo no chekura wanya no aduru ana ka se ya hwe obi kutwa ho ene amia yekuru sabi konfo no chenso beto abo asefin ene ne yade nya sabi kwasia ono na omia ono ani kura wosu sabi abo asefin no wasenya yade ebekunu ne ntehyewa na tekande so on tikase ewi asempanifo se me maye dompe kwatere kwa ya mefiri abekwan mu asofom oda sane antimi anwe otwa brade ope bibia wie wo nso antimi anwe na wagina mo abesi ho abo ani prepare no wo na betumi anwe na ohunu dompe se edabola so a o se na nkwan mu da oh sabi se fofon ho anyo na ne frakrante ena entuma gonso kwada adaka mu da empanifo se ntuma wo esu ade ho here se nkwan so ekire gya so a na ya be oh ewi asempanifo se abrewa be mako me bakuamu yi wo se nkwan ye den ekire gya so a na ya be kwan ebe we mu ye me hamen som nkwan kire gya so a obi electric di be 8 hours ne abin na e shigu kwa beta bene de ene mene ubu bene sei me se kwan a ebe kire gya so no na ya be kwan lai soup no a kire na abin na tuye ni pa kro gudu preku na yemfa ne preku anu kobio mo mfa preku se nkwan a ebe kire gya so no na ya be kwan empanifo se ya nomansa emokura se oya emene ya ebene obi anum empanifo se ogali se ntua ogali wo hunu gali na ntua ne firi wontempe sa ena oya nyini yenso enyini obi kantem oh sabi body enso ebeboa wode sa ena amwakua wode ne yankatekwa ya na okọ ne dim wode panso yemfa nduan kwanse ene na me ka kire o se yo
odi wa chire no o chan wa osunsum wo ande no kore empanimfo se akotia wo odi wa tentena chiri kwa wo hunu hwe ena de opa mo so mre ya onyi wa home adadowa so chiri do hunu no muso mbodum sarado chiri do hunu no dia ena me chiri do hunu me mu mentwa e humra na ye mpenso bi mu ye menu ye ba beto adwuma die so abusiafo nko ba bi a twa me metwa me ho ba sisi yo abusiafo me hye mo bo se metwa me ho aba masaba tena yie mini se wo so nyanso bi anom afi akramo nka jangum ne yanko arman fadu agufu no kore empanimfo se de wo nam no saa na oda saa ena awadu wa chinchina wonya abewo aboa moku a wo si ni pede na so sabi anwene nam ne eda ho pae a na tafre nya ba bi hye sabi aboa wo kasasini ena ma ne kae ena bato benu chire mo sei empanimfo se kasasini ena ma aboa wo kae aboa moku ase ni pede enso anwene nam saa kasasini na wo kae na wankyire mu no eno na ma saa kasasini ne nam so ma aboa wo e kae empanimfo se kasasini nti ena ma aboa wo kae tafre oni bem wa akokọ animu da Twi Asante kotokose akokọ sachi a akroma onfa betetu ena ta oba na na go sire so a e pepa ne ntwa sabi akron to sabi nya adom panimfo se kwa kwankosu aguo no yatoto abo nkoho ene na me ka cho se obia edidi na onwam se de onwam didie no saa na mo kuaso odidie Twi Asante kotokose ba akra benu bulu bio na so onwam didi a oprozu didi enu ana no do ko ngwan ne kam ya hyefa gu sabi empanimfo se obanyansafo wona odu kosu a obokase mu esa ntokwafono wa na ato akeka ne etete ande no kore sabi empanimfo se wonsi twede nan a yanto twede gum saa ena se wani bere a ensoja obi nso nkwati afra mu nkosirem sane ya pa no bonu se obi nkwati afra mu nkonta yenkona saa ane empanir se obi nkwati afra mu nkonta ntani se odoton oba no ebe be ma so no ebe sabi na abwa ponchani akoto no ko ni fie wono abọ pankoto na so ko ya se be me na mama kunya ntena so na se ukofie na se pani ti ho se pani gina ho na se akoda ti ho a emisa sa adenti a ebi ana ho hene no Twi Asante kotokose enam adwuna boboa no ene kosi hene oto pampima no atukuro ne wi ase mpanimfo se Twi Asante kotokone kae wose sabi enu nua ntena enu na di abagege e bae ena ase die onya wo obabo no ana se onya ona so on hawa aboa no on fe no senchiro e ber fa na bioma aboa no nya ona so on kawa on fe no senchiro sabi mpanimfo se aduane se patri wadura na ato abisa ena se dwie o fritri nwi mu eto bojusemu ano onyira e ani e petetu miana mbu ona buye edie fritri nwi to bojusemu a no ntu kwa akiri ndi akra bo fufro obi ntwa po mama ne nsen ne tenten do kure ne wi ase mpanimfo se sabi akronto sabi anya edo nyankonsoro ene okonsu ase ekobuso obonto se dabe na osrani befi aso akakre na se firimi so en hame na anim su kombi adem ya mededa bunum ha ka mo bisam sa asemu aso nyankonsoro obeka ne se na dai wani su biri wana na obi a oda bunum na pritu kom na o se ya wunim sa ene obi a wo na osrani tesoro aba bunum be bisame eda ode bepi ewi asempanimfo se de ye wanya ode no emfa nya oyonko sa na tie se ensuo mpo eme a ankankawa onka dawa ende no kure seven penimfo se bomochichi woso pa ahwefo na so ahwefo mpe no ye de nam ne yi nam ne wi asempanimfo se aboa kekede
wo so ani ntoma na so asi atofo okay ane na me ka kire say sa achichide kro ya wa yire na ho so wo piesan ya na wo mo bi hu ni tira enye da eja aka ne to enwa so so hu no ho so hwe a ene efre ni tope ane na ka kire say metia achichide so amna bro tra me ko tia nwa so na obi san konkro oh opanini ye de oba se me nkire wo kasa wa no kura nyante wo so ko bɔhwere ma wa ka katere ma fe na usu sabia kro to sabia ya do usu ya pe unia na wo se okay ena say wa no enti say dia wo ka no na bɔhwere ma wo ka otetere ma oh adwuma dan so se ni wura no say dia we free okro mu hene aben a o yira wa dwaba ase wo tiri so nse teteti na ko yi tete yi anya de be fata oda ene na say obi nsan fa o sutom da enye de o yi wo oh ewi asimpani fo kro bi asante kotokose sabi do be bo so ma ya wo so wodene mo abusia banisi do babo ma ya wo so obi antimi akrase wapempa ayo so afana furu so nti abusia fo ye duro no ye de besi ha ami ya adom a da foforo da se ne mbose hu ye bio na sa ne be firi mu no ese ekọ na ekohu modern ma ya kansifo no obia eboye na me ka ta to bio se onim be ne bibu na wo fi a fa namba na egu afide yasi na frɛ ye ye mo akonya na so be so ho ahwe se nso hu bibi se be funso bi omu a eno nso be yi asotire etie na so fi se ye ne mo ana etena dwumadi yesu yo agro ne bawie ye no nene de na efia ha aye denye eyere se benta na mpanin su buba bi se famfam ne honhon hia na Amerika sa enti opani po akwasi akosa brempon agro ne bawie ye no onya obube ne mu adiokono enan na mu adiokono nan no onya adiowotwe wo hye mienu guye otupetetuo baako ena yenso yandi miensa antu enti ye kaboma onya adiowotwe yo ye nua be man so Eric ewu a dodo na afre na amanse ba ofri bekwai ehwiren wono so ebu emenimu adiokono enan na emu adiokono ena wonyaye emu mienu ye hyeguye emu baako otopetetu ena emu baako nso ya anyantu enti wono nso ye kaboma ono nso so enya adiokono amanse ba bekwai de hyekonkono ena agro ba wieye ye yi no ago hene enti yeda mo ase madawo ma medika aka se nyame nko na nimbiani nyansa twena pone dum me akonya bi no nyanti na mete ha bia no binim otifie no ochen me nemu nya akwa se oba eni fa wo nim de be kam de ho ne yemwa manchiri manso enhia bibi me de kire jamo akraba jebi makramo da mo ase Nyansapo when in na wa obesidan samio Nyansapo